Sika mu a, ɛwɔ sɛ ɔkɔ sukuu, na ɛwɔ sɛ ɔkɔ sukuu wɔ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ mu. Sɛ nipa no, sɛ edwadie na ɔpɛ sɛ ɔdi a, ɛwɔ sɛ ɔsua dwadie no yie na ɔtɔ kɔ so sɛ ɛno ara na ɔbɛsua, na ɔma n'ani bere na ɔsua deɛ ɛwɔ dwadie no mu nyinaa no, ɛno bɛma no ade ne ho wɔ sika mu. Na sɛ yɛde si yɛn tirim sɛ yɛkɔ yɛkɔ secondary school, yɛwie ne atoa so university, yɛwie ne yɛkɔyɛ no, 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 ɛno ma yɛnnya sika. Nyɛ sɛ wohwɛ a, ɛno nyɛ sɛ ɛno no ɛsɛe yɛ berɛ bebrebe anaasɛ. Mefi sɛ school deɛ, sɛ formal school no, wopɛ sɛ wokɔ a, mmerɛ biara wobɛtumi akɔ. Sɛ wohwɛ wiase, wɔn a wɔadi yie koraa wɔ sikasɛm mu a, wɔn nyinaa along the line wobɛhu na wɔn adrop off school. Onya sika no wie a. As a matter of fact, saa formal education a broni de brɛ yɛn a yɛde yɛagye atom a ɛno na yɛfiri sɛ ɛyɛ school no, ɛma yɛ waste a lot of time wɔ yɛ sikanya mu. Ɛnuru sɛ nipa no n'ani mmra ne ho so sɛ ɔnsi sika kwapɛn so no, sika pɛ kwan so no, wobɛhu no a wawie university. Owie university a, ɔso mekɔyɛ me masters. Owie me masters so, mekɔyɛ me second masters. Afei ne ɔkɔ akɔyɛ PhD. Wobɛwie PhD awie no, na wɔ 55, 60. Ba mesusu sɛ nyansa paa yɛde nya sika, yɛmfa no wɔ classroom. Nyansa paa yɛde ɛdi yie wɔ di fa nya fa ahodie wɔ sika mu no, yɛmfa no classroom. Na yɛfa no wɔ informal education deɛ, yɛntwe yɛn adwene nkɔ so no, ɛne sɛ wo master ɛrekyerɛ wɔ adwuma a, wobɛte ne ho asua ne yie na wayɛ ne yie. Sɛ dwadie bi na woyɛ a, wode wo ho bɛhyɛ mu na w'ani abere na wayɛ ne yie. You see, adeɛ a Africans ɛma yɛtɔ sini wɔ sikanya mu no ɛne sɛ yɛni nwintaasoɔ honhom. Nti ɔde ne nsa akɔbɔ ha na ɔde akɔbɔ ha na ɔde akɔbɔ ha na ɔde akɔbɔ ha. Sɛ wopɛ sɛ wodi yie wɔ biribiara mu a, ɛwɔ sɛ wo woanyɛ koraa no, nhyehyɛmu kyerɛ sɛ, nhwehwɛmu ma yɛhunu sɛ woanyɛ bi koraa no, ɛwɔ sɛ saa area no woan spend koraa no, wo spend between 5 to 10 years ansa na wode anya sika pa, wode anya nyansa paa wɔ mu a wode bɛdi saa, wobɛdi dwumadie wɔ hɔ. Ɛna 5 to 7 to 10 years a woka yi, ahwɛaseɛ deɛ, wobɛkɔ more than five anaasɛ seven o. Ɛhɔ so na yɛ a ne yɛ mpɛ no. Bɛrɛ wɔ so, wonim biribi? Metie. Yɛ kurom ha yi, yɛnyi obi te sɛ sikani bi te sɛ hwan, yɛma obi te sɛ Kesbin Akwasi Pɔn, Mr Opoku Agyeman mo, sɛ ɔne ɔmo hyia sisi a na ɔmo sɛ ɔmo ka ne kora kyerɛ wo a, mprɛ dodo a ɔmo ahwe aseɛ no ɛne yɛnim o. Ɛne sika a ɔma lose no ɛdɔɔso kyɛn deɛ ɔmo wɔ. Nti no, sɛ woyi ma w'ani bere sɛ wobɛyɛ biribi, woyɛ entrepreneur a, sɛ wobɛyɛ biribi a, ahweaseɛ deɛ wofa no kwa. Hɛ, adwuma bi wɔ a wohyɛ aseɛ naa, first 3 months na workers koraa di wo sika, but wode ahyɛ wo tirim sɛ ɛno ara na abɛyɛ no, ɛno ara so na wo sɛ woyɛ na woyɛ within 5 years, 6 years no, 10 years no, wobɛhu sɛ no wayɛ excellent. Nti no sɛ yɛka sɛ sukuu, wokɔ sukuu nko a, sika yɛkɔ buroni sukuu nko a ne aba ne yɛbɛtumi anya bi a, ɛnyɛ nokorɛ da. Na yɛwɔ professors bebrebe wɔ hɔ a sɛbi wɔn a wɔn nsɔ pɛn mu da no, wɔn ne tua wɔn ka. Nti bɛrima fo so madwenkyerɛ a mɛtumi akyerɛ wɔ ho no. Meda ase. Baabi a ɔka yɛ yɛ mede pa no sɛ adeɛ bi a wosua biara no, sɛ wosua no yie. Ɔn sɛ mpɛn pii yɛnya akwanya adidi bi mu no ase kɔsua adwuma ana yɛnya adwuma bi a yɛ ana ase yɛyɛ ase yɛnyɛ. Nti wɔn sɛ bi a ada akwanya bɛba sɛ bi ade na bɛsiw no ase no na ɛtwetwere wo bo. Wɔnya opportunity no paa nso wontumi nyɛ because sɛ wonya akwanya bɛ mfie mmienu mmiɛnsa deɛ ɛsɛ sɛ wosua no, wɔntumi nsua. Yɛhyɛ radio ase ne adeɛ yi, yɛde ho bɔ afɔdeɛ. Adwuma bia mekɔ Otec FM, baabi yɛmfrɛ me koraa na meyɛ. Nti odu baabi no na from ɛfiri reception kɛkɛ studio no, baabiaa wode me tena a mɛtumi ayɛ na mepɛ sɛ menya biribi ɛwɔ deɛ na meyɛ no mu. Nti yɛbɛsrɛ sɛ deɛ yɛyɛ biara no, yɛma yɛni nkɔn ne yɛnyɛ nyɛ no yie sɛ bɛyɛ adaakye bi no yɛnya akwanya sɛ yɛde yɛ biribi a ɛbɛba mfasoɔ de ma yɛ. Lexis akɔ aba, atiefo no ahwɛfoɔ afew biribi abɔkɔ deɛ. Adom Yesu nti biribiara bɔkɔɔ paa. Yɛda Awurade ase. Mo ne nso ne adwuma. Nyame na Wo ayɛ. Ne abadwafoɔ nyinaa, ɛka sɛ Nyame nhyira mo. Yɛnyi baako anaa mmienu mfiri mu. Over bɛɛ one month ne mentumi mmaa ha. Mo yɛwɔ fie ne yɛ monitor. Moabɔ dwuma paa. Ɔdom Nyame nhyira mo, nhyira mo kwan so nkɔ so. Sɛ wasɛm bisa obisae no, ɛmu nhwam na the doctor of finance wakyerɛkyerɛ mu de ato fam koraa ama yɛahu sɛ preamble no sɛ nti school nko a ɛyɛ formal education no. Nti sɛ ɔtwe wadwene gyina sɛ ɛyɛ Formal education, classroom deɛ na yɛkɔtena no na ɛnam so a yɛbɛnya sika anaa? But ɔbɛwie no, baabi a ɔka siiɛ no na ɛma no ansa asɛm no nyinaa. Sɛ yɛwɔ mpɛn eh, nnipa no bebree a yɛakɔgye the formal education. M'adamfo bi, me ne no di ɛfene paa, ɔwɔ eh, IPT, yɛfrɛ no Eben Fashion. Na ɛfene a yɛdi no, yɛfrɛ no amount, na me nso magye so sɛ amount. Ɔse, ɔhyia wɔ sɛ, ei, ko, nti amount no wɔ hɔ. So amount no wɔ hɔ. Na amount no wɔ hɔ, amount no wɔ hɔ. Asɛm a yɛ paa kyerɛ nyina sɛ nti sika wɔ wo bɔtɔ mu anaasɛ sika nni wo bɔtɔ mu. Yɛbɔ nkɔmmɔ no du baabi a ɔse, ah bra, hmm, A4 sheet yi deɛ ɛha mu o. Ɛno ne deɛ. Certificate. Certificate asɛm no ɔka yi, ɔse A4 sheet yi deɛ ɛha mu o. Na Mewiee sukuu a me ne no faa adamfoɔ na yɛhyɛ aseɛ di saa ɛfene no, na mennya ntee n'ase. Woanhwɛ yi koraa wobɛdwene sɛ ɔkasa a ɔrekasa atia wo. Ɛno nkyerɛ sɛ yɛreka sɛ sukuu a ɛyɛ formal education a yɛrekɔ akɔgye nimdeɛ na yɛatumi de abɔbɔ bra aka efie nyansa ho no nyɛ. Na mmom no, da biara na ɔpɛ sɛ ɔtwe m'adwene si so sɛ School no deɛ ɔno wankɔ bie no anaasɛ wannya opportunity ankɔ andu anim no ɛa na ɛha no paa because ɛnde kɔ ɔnya a ɔde kakra bɛka ho na mmom na ɔtwe m'adwene si so sɛ certificate no nko ara na ɛyɛ A4 sheet no meɛmfa yɛn ho nto so. Ɛhɔ na mete aseɛ hu sɛ ampa sɛ yɛpɛ financial freedom anaa nso sɛ yɛpɛ sɛ yɛtumi di yie wɔ abrabɔ mu na yɛnya ahotɔ wɔ yɛn sikasɛm mu a, ɛnni classroom deɛ na yɛkɔtena mfie nnan, mfie nnum ne from P1 to P6 no nko ara. Nti doctor bɛwie no ɔse there are a lot of nkurɔfoɔ a wɔwɔ certificate ahodoɔ nanso ɛyɛ hwan na afa wɔn adwuma? Ɛyɛ wɔn a yɛde certificate to hɔ a yɛnnya bi sɛ wɔde bɛba, wɔn na abue nnwuma ahodoɔ afa wɔn. Now me mehwɛ no from angle of determination and passion. Nwentasoɔ. Nwentasoɔ, determination and passion ne ɔpɛ sɛ adeɛ bi a meyɛ no mɛyɛ. Me ne panyin baako di nkɔmmɔ ɛna obisaa me question baako sɛ, sɛ wopɛ sɛ wodi yie a anaasɛ sika ba wo nsam a ɛdeɛ ade na ɛwɔ sɛ woyɛ? Ɛna obisaa me question baako sɛ, Mentena ase paa na mimmisa sɛ wiase yi mu, ɛdeɛn ade paa na ne yɛ ɛyɛ me den, ne yɛ menni akɔnnɔ wɔ mu, ne yɛ ɛyɛ me aniwuo, na memmɔ baako nkyerɛ no. Wonni passion biara sɛ Menni wobɛyɛ saa passion adeɛ. sɛ mɛyɛ saa adeɛ no. Ɛnka wo dadwene ho Ɛnka me koraa. dadwene ho koraa. Na ɛyɛ me den sɛ mɛtumi aka bi akyerɛ no. Ɛna ɔse, tie wei ɛ, ma menka nkyerɛ wo. Aberanteɛ bi awie sukuu, ɛna ɔde ne certificate kura no pɛ, ɔpɛ adwuma yɛ. Nna ɔtoo question wei ara bi maa no. Na aberantsɛ no enntumi annyi n'ano ara na ɔse okay, beebi a mote no Agona area hɔ. Ntsi ewimbir ayɛ na wohu sɛ kɔm de nkorɔfoɔ. Ɔse oh mehu sɛ kɔm de nkorɔfoɔ. Ɔse okay, sɛ meka kyerɛ wo sɛ kɔtɔn anwammo a ɛbɛyɛ wo den? Ah, na afei aberanteɛ no hwɛ ne certificate ne anwammo deɛ Obi a ɛne no mawie ɛnam mawie hefa? leg anaa mawie ɛyi Merebɛkasa KNUST. aba passion and determination no ho. Wode formal education no to nkyɛn no, yɛhwɛ passion and determination. Ɛna ɔse, anwummere du a, kooko ne anwammo ne sɛ awia anwummere aduane nketenkete a nkurɔfoɔ kɔ adwuma bɔ wɔn nya bi ndi no, wontumi nyɛ saa adwuma no. Aberanteɛ no hwɛ n'anim dinn na ɔse, okay, adwuma no deɛ na ɛnyɛ mma me tirim sɛ mɛtumi ayɛ bi da, na mmom no, sɛ wosusu sɛ menyɛ no saa deɛ a, ɛneɛ na me nso mɛtumi ayɛ dɛ abɔ mmɔden. Nti wɔtena ase calculate yɛ, na kyerɛ sɛ sika a ɔbɛhia na ɔde akɔ akɔwura saa adwuma no mu no, ohia just 500 Ghana cedis. Ɛna papa no ato ne bɔtɔm ma no 500 cedis sɛ ɔngye na ɔnkɔ nkɔyɛ. Ɛnnɛ a yɛrekasa yi, Agona area hɔ, me ne papa yi di nkɔmmɔ a, ɔse aberanteɛ no de mmirika baa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, Papa, Nyame nhyira wo, ɛfiri sɛ ɛnnɛ me merebuebue branches wɔ Agona area hɔ. Baabi a mehyɛɛ ase a metɔn ɛyɛ ɛmo ne anwa, bɛrima ngo ɛmo ne anwa anadwo kakra nkakra kakra no, adeɛ a na anka mesusu paa sɛ ɛbɛyɛ m'aniwuo a mentumi nyɛ bi da wɔ wiase yi no, ɛno na menyaa ho nimdeɛ a ɛnnɛ metɔn a metumi de abuebue branches a ɛde sika ɛrebrɛ me. Enti wohu sɛ aberanteɛ no yɛɛ sɛ ɔreyɛ nwetaasoɔ na wayi fɛreɛ bi ato nkyɛn na adeɛ a obi ɛmpɛ sɛ ɔbɛyɛ anaasɛ ɔno ara ne kra mu ɔnim sɛ ah adeɛ wei deɛ mefɛre sɛ mɛyɛ dɛn mɛyɛ no with that statement ɛfiri papa no hɔ maa no sɛ ɛdeɛn na ɔyɛ no wiase a ɔdwene sɛ woyɛ a wobɛfɛre ampa ɛnnɛ no ɛde sika aba ne nsam eti. Sɛ wobisa sɛ classroom nko a anaa formal education no nko a na ɛde financial freedom anaasɛ sika ho fa ahodie bɛbrɛ yɛ a, ɛnyina hɔ nko a, ɛgyina ɛhɔ ɛne non-formal no nso sɛ yɛbɛtumi agyina na yɛawenta so na deɛ yɛyɛ biara no, yɛde ɔpɛ ne determination ɛde ayɛ no, yɛayɛ no yie. Me nua, meda ase. Ɛtiɛfoɔ no nso so ne ahwɛfoɔ, yɛbɛma mo kwan na mo nso moaba mu bi. Number no yɛ 0551. Ɛtiɛfoɔ so, yɛbɛma mo kwan na mo nso moaba mu bi. 0551 931 931, 0551 931 931, anaasɛ 0548 931 931, 0548 931 931. Me nua, asɛm a woka yi wɔ ho, wo deɛ, yɛn yɛyi magazine ha yaa, Marshall Junction ɛne decoration wo yɛ kyerɛ yɛ baabi a God filling station wei. Wodu ayi decoration hɔ nom a, wobɔ hɔ nom a, wɔni store nso ɔtɔn adeɛ da biara. Deɛ ohia wɔ kaa no ho biara no, ɔsɛ mam 2 minutes pɛ, wɔkɔ akɔfa de abrɛw. Yɛbusa sɛ wɔni store, wɔni hwee, ofiri fie no ɔba a, ɛno nso wafa kaa na wabɛsi hɔ no, ogyina hɔ. Wode kaa no ba a, ɛnoma bi a wopɛ wɔ kaa no pɛ sɛ ɔde decorate no, ɔbɛgye de ama wo. The question is, wɔni store, wɔsua adwuma awie, wanka sɛ wɔpɛ baabi akɔ akɔgye na ɔde ayɛ obie ne shop ba da biara no. Ɛna sɛ n'adwene mu dɔ, ɔwɔ passion ne nwita so nti no, wɔsɛ wɔntena fi mu akɔ mu ne no bɛyɛ kasa sɛ nea wɔka obi awie sukuu paa, obi a first class seesei ne adeɛ, ɔbɛkyini akyini akyini so, obi a wɔnya wɔatumi spot opportunities more than 10 times paa, n'adwene nkɔ hɔ. A me paa, college na mewɔ swag, mekɔ tech na mewɔ swag o, baabi na medi agorɔ ne abɛnum didi adeɛ, adwuma wei deɛ mentumi nyɛ. Ebi yɛ bi da biara to bɛ sɛ ɔbɛtena ase saa na adeɛ akyi, adeɛ akyi, adeɛ sɛ nyinaa nso na berɛ kɔ. Ɛna nipa wɔ ho sɛ woyɛ adwuma ɛkyɛ na wonya adwuma a, na wo body no ayɛ akwadworɔ, wonya ade no koraa na wontumi nyɛ. Nti yɛbɛsrɛ sɛ ɛna adwuma no sɛdeɛ ɛnyɛ better o. Dabi a meka sɛ there's nothing like whom you know, ɛyɛ who knows you. Ɛka nkurɔfoɔ a wonim ɔba mu adwuma a, anka yɛ thousand sɛ mimi nim wa memfrɛ sɛbi yɛtete ɛsɛ yi, yɛyi sɛ moyɛ expert in deɛ moka nso a, mesɛ me consider obi a anaasɛ yɛpɛ obi yɛbɛdi ka consider obi yɛ anim wɔ mo na mobɛtumi ayɛ ade no, maanya na mekɔ abɔnten. Nti yɛbɛsɛ sɛ motie, mohwɛ yɛ a, yɛma passion no ɛnlidi yɛ sɛ bɛɛ deɛ bia biara no ɛbɛyɛ kamakama. Doc, na pɛ sɛ ɔde bi ka ho. Bɛma fo so nokorɛ no Nyame anim ne sɛ university education nankasa no ayɛ worse than good. Aha yɛ kyɛn biribiara as Ghanaians. Ɔn sɛ wopɛ sɛ wodi yie paa ɛwɔ adwuma bi a woyɛ mu a, nka ho hia koraa sɛ wobɛkɔ university. Ade nkyerɛ. Bɛma fo so, hwɛ, university education no, sɛdeɛ oburoni si structure no maayɛ no, yɛ structure no in such a way sɛ wowie sukuu a, medical ka sɛ na akyekyere w'adwene na apagya do akɔgyina position bi sɛ mɛntima fam. Biribi sei na ɛwɔ sɛ nka woyɛ. Nti wonya no anyɛ biribia bio. See, biribi sei nti na wɔsɛ, but yɛka biribi sɛ to be able to be happy and fun and have financial freedom, ɛho hia sɛ wobɛkɔ school koraa, because university education no ma abɛyɛ, ɛma abɛyɛ wobɛ criticize nneɛma bi, wohu biribi a na ɛyɛ wo tan, wohu biribi a na wofi sɛ saa level no deɛ wafiri hɔ. Nti university education, as yɛn Ghanaians, it has done more harm than good. Ɛne yɛ formal no. Ɛne yɛ formal. You see, nti na busuafoɔ, sɛ wopɛ sɛ wodi yie a, ne nyinaa egyina wo so. Adwuma biara ni hɔ a future wɔ mu. Adwuma biara ni hɔ a ɛwɔ wiase a future wɔ mu. Na sɛ adwuma no bɛnya future a, egyina wo a woyɛ adwuma no so. Sɛbi, madi kan aka sɛ obi atɔn nkateɛ de ayɛ yie, obi soso bi koraa, obi atɔn dan wanyɛ yie. Nti adwuma no ebɛnya future a, egyina wo a woyɛ adwuma no sɛ wobɛdi discipline wo ho, sɛdeɛ wobɛtɔ akɔ so ayɛ, wobɛnya winter soɔ sɛ kyenkyena mɛyɛ, ɛne sɛ wode wobɛyɛ hard working. Ɛna wonim sɛ wosi sikanya kwan so a, ɛwɔ sɛ wotumi deny wo ho nneɛma biara. Yes, amanfoɔ pɛ deɛ, but very very difficult for me sɛ mɛkɔ akɔtena sports stadium sɛ mehwɛ football, because that time baabi adwene ne nam ne baabi a ne nam no, biribiara yɛ sika, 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 sika. Ɛno nso yɛbɛka sɛ woyɛ adwuma kakra sɛ wogye wodi agorɔ kakra na Bɛrima, sɛ ewiase woyi adefoɔ no a ne wɔn a wɔn ani abere sɛ wɔn bɛde wɔn ho wɔ sika mu no a, nneɛma bebrebe wɔ hɔ a wɔn nyɛ bio. Aduane bebrebe koraa ni hɔ a wɔn ni bi. You see, you have to, ɛyɛ self discipline. Sɛdeɛ wobɛsi adiscipline wo nsa sɛ ɛmfa nkonko wia obi adeɛ no, saa so na wo sɛ wo discipline w'adwene sɛ for the next 10 years, this is what I'm building. Ɛna deɛ ɛho hia sɛ ɛho hia paa baako so no sɛ hu deɛ wopɛ sɛ woyɛ na fa w'ahoɔden, wo nyansa ɛne wo mmerɛ nyinaa gu so ne fa yɛ. Wonim, hwɛ, deɛ wobɛtumi ayɛ no ɛyɛ adeɛ kɛseɛ so yɛdi yɛnya paa. Mekae sɛ mmerɛ bi bɛyɛ 10 15 years ago si case bi si wɔ Adum. Yɛwɔ man bi wɔ ha, meka saa bere kɔ mebɔ ne din, amanfoɔ nim no paa. Ɔtɔn computers paa, wagye din, Nyame ahyira no yie paa. Na abɛkɔ no, computers ɔtɔn no, ɔte ne store no bi a ɔhyɛ ne condition, ɔnkɔ ho sɛ bi a computers five ne 10 kura gu hɔ. Nti obi sɛ, "Ah, na papa yɛ sɛ ɔtɔn computers deɛ, yɛbɛyɛ ho computers bi a ɛnɛ wafrɛ wafrɛ wafrɛ." Amanfoɔ nte aseɛ. Ɔno ɔyɛ n'adwuma ɔwɔ hɔ bi a wama nti wohu ne waba ne wɔkɔ ne waba. Ɛna obi sɛ, "Ah, sɛ saa asɛm asi okura no tumi atɔn computers nyɛ sika deɛ a, me so mebɛgye store wɔ ne nkyɛn hɔ bi na nso matɔn computer." Na ɔkɔgye store no, ɔde bɛgu no, obie store yi, obi amfi no, not knowing sɛ first nipa deɛ odi kan no, ɔno supply money companies sisɛ bi a 20 containers kwan na bɛba a ɛma no o, na ɛkɔ other institutions, cars ne adeɛ na ɛkɔ. Nti wobɛ na ɔtoɔ no ma, you may think sɛ nipa no kɔ so ɔyɛ adwuma no, oni biribiara yɛ ba. Wo de adufuru pɛ ne ɛyi wopɛ ho anya ntɛm ti no, wɔte sɛ ɔtɔn computers ɛsi Adum store nti ba bɛtɔn bi. The question is, ɔtɔn ama hɛn? Sɛ nipa ko no bɔ kama na meka sɛ ne fie ne adeɛ nyinaa ahyere no ama nsa akɔ back to n'akura. Yɛ kam no bɛsi sɛ ɛnam sɛ nipa no ɔyɛ adwuma wɔn wanyɛ research biara ɛho adeɛ a nkɔfoɔ pɛ na wayɛ no, ɔbɔ ka. Dabi a meka sɛ ɔpɛ sɛ ɔnya sika a, ɛsɛ ɔhwehwɛ ɛhaw na ɛhaw no wopaa no poma si bi dɛ you find a solution to a problem. Wonya ho saa de sɛ pa a, you are in business. Yɛmfa Zoom Lion nyɛ mfato ho. Zoom Lion hyɛ aseɛ ɛgya sia ho a na ɔsesa bɔɔla no sɛ ee bɛrima ɔsesa bɔɔla ade na ɛbɔn esisi baabi baabi na ɔsesa yɛsɛ bɛrima ɔsesa bɔɔla. Ɛna kakra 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 fɛ deɛ ohun sɛ service na ɛkɔ a ɛyɛ no, obi anya bɔɔla, companies na ɛnum ahyɛ aseɛ ɛɛfrɛ no. Na ɛna onim adwuma biara so pɛ sɛ ɔnyɛ sika no, ɛni kwan sɛ ɔnya one avenue pɛ, ɛsɛ ɔnya multiple source of revenue generation. Sɛ nɛ aha kuro so a, aha bɛboa wo. Nti na wohwɛ yɛ a, ebere a COVID baeɛ no, obi a na n'adwuma ɛkwan na ɔde fa adwuma fidi ne yɛ baako pɛ sɛ ɛkwan no si yɛ n'adwuma no gu yi because oni yɛ ne other avenue bi a ɔde bɛtumi agyina ti revenue. Nti wohwɛ just one anaasɛ wohwɛ Zoom Lion a, bɔɔla no wɔde container bɛsi hɔ, wɔsesa no adwo sika ɔkɔ no ɔsa akɔ akɔyɛ sorting, ɛyɛ aduane, rubbers ne ade no, papers no afiri mu na de bɛyɛ fertilizer no, wasa de ayɛ de bɛtumi ayɛ rubber no, ɔde ayɛ de bɛtumi ade, wasa de ayɛ na wasa atɔn de ama wo. Nti ɛno ɛyɛ zero waste anaasɛ ɛyɛ circular economy. Baabi a wo waste ɛ ɛduru yɛ no hɔ na obi so raw material ɛyɛ start. Nti yɛyɛ adwuma yi mu si yɛn ho sɛ ɛkwan bɛyɛ, at what point yɛka sɛ yɛyɛ adwuma wei nti nnadeɛ ɛkɔ na inform yɛ sɛ yɛnyɛ adwuma wei. Ɛnyɛ sɛ yɛfi tia yɛka sɛ yɛba bɛyɛ my business doctor. Yɛhu sɛ Ghanafoɔ bi hia sɛ yɛba bɛtena ase na yɛde saa nkyerɛkyerɛ yi ama waa sɛ wonya kɔɔso a wote ase dɛ amanfoɔ dɛ sɛ yɛhyɛ adwuma di ase yi biribi yɛ kama. Na no papa baako sɛ wɔyɛ sɔfo na ɔnyɛ adwuma ba, wɔhyɛ yɛhyɛ progress no ɛsɛ wɔsɛ yɛ adwuma ka na sɔfo die no ho. Nti yɛnim deɛ yɛyɛ yɛyɛ nso no ɛboa yɛn. Nti yɛbɛsrɛ sɛ adwuma yɛyɛ no, wonya obi wɔ no ɔpa ne paa by approach anaasɛ ɛyi industry wɔ no ɛyɛ wrong, wadi obi akyi ɛna ɔkɔ akɔtɔ amena mu. Nti going forward no, sɛdeɛ ɛdeɛ ho esi wɔ sɛ yɛde ho bɔ afɔdeɛ no biribi na ha na afi sɛ ɔpɛ nkyɛnkyɛnmu bi a wobɔ yɛ aso yɛ a, yɛbɛboa wo. Ɛtiɛfoɔ mpakyɛw, yɛbɛ sɛ question wei deɛ mo ba mu bi 0551931931, 0551931931. Wofrɛ a na ɔso de experience aba na biribiara ayɛ kama kama kama. Let's fa kakra bi ka ho na afei deɛ na dwumadi edi yɛ no, yɛmfa no so nto dwa. Yo, bɛma wɔ so, yɛda ase. Adeɛ baako nso a ɛha yɛn ɛwɔ yɛn dwumadie mu in an attempt to have financial freedom anaasɛ yɛ adwuma ɛbɛkɔ so na ɛtu mpɔn, yɛfrɛ biribi business distractions. Nneɛma a yɛyɛ business a ɛtwe yɛ san na meda ase sɛ wokasa no, woka baako baako a wokaeɛ no ɛyɛ nneɛma a ɛredi yɛn nya paa, because one distraction a yɛ mmerɛ mu anaa yɛ Ghana ha yɛafa mu ɛha yɛ paa yɛ superstitious beliefs, sɛ huhum nsɛm, huhum nsɛm, adeɛ wɔ mi yie a ɛnkɔ so yi deɛ, ɛyɛ obi na ɛyɛ meɛ, ebi kura na tithe a mɛntumi ntua ne yie nti na ɛyɛ me saa. Superstitious beliefs. Oh, papa wei sei, n'adwuma a ɔyɛ deɛ, oh, wafrɛ mu, sɛdeɛ woka no. Obiara nso na ɔgye hia duro da. Obiara nso ni hɔ wagye ehia nti, oh, ɛba saa no pɛ, w'adwene no ɛnyɛ adwuma no bio. Saa na ɛteɛ. The moment a wode saa mentality no bɛhyɛ wo tirim, superstitious belief, sɛ sɛ nipa a wayi waduru ha yi paa, ɛbɛyɛ wakɔnnɔ, na nka bi kɔ watu anamɔn akɔ ne nkyɛn, wa find out fact and data ne nneɛma a wɔtumi dii so a ɛde no adu saa mpɛnpɛnsoɔ no, yɛbɛ conclude no sisi a, ɛyi yɛ bra panyini, ɔbɛn daako bɛka, ɔse the moment a wobɛduru hɔ no, sɛ superstitious belief bɛhyɛ wo tiri mu no, na w'adwene no asizi, ɛnyɛ adwuma biom, Sɛ ɛne na ɛne wontumi na ɛne ndwene na hwee ɛdwene ma bio, wɔ. ɛna Ɛna ɛdwene ma wɔ, ɛcontrol wɔ. ɛna ɛcontrol sisi yi. Oh, enti ɛno ɛyɛ one very destructive aspect a yɛn businesses no ɛko tia yɛ. Enti ɛba saa, wo ne financial freedom Moto nkwata a, moapae. Wonam ha ɛna financial freedom no nso yɛ dɛn? Ɛnam ha. Enti yɛbɛsrɛ sɛ wɔ yɛn attempt to become entrepreneurs, sɛ yɛbɛtumi adi yɛne yɛn ho so na yɛayɛ yɛn nnwuma no, destructives a ɛtumi ha yɛn no mu baako paa yɛ superstitious belief. Wei na ɛyɛ meɛ, adwuma yi koraa deɛ eh, gye sɛ yɛsɛ mekɔ a mekɔhyɛ red ansa na yɛatɔn me nneɛma. Meka asɛm baako akyerɛ wo, last 2 weeks, deɛ nti a mede wei ba abɛwura mu no, na me ho mfa me na mekɔ hospital ɛwɔ Santase area hɔ. Magye injection around bɛyɛ 5 a.m. na ɔsɛ mepɛ biribi ɛnom nti drink wɔ hɔ na ɔmo alɔke no nti mesi abɔnten na mebɛpɛ kooko na matɔ. Bɛma fosu mebɛ sɛ mebɛpɛ kooko atɔ kooko na yɛ ready. Wote asɛm a ɛka kyerɛ me? Ɛnya mmɔ mpaeɛ ɛna. Ah, tie, ɔse ne maame no a ɔretɔn adeɛ no, ɔno na ɔso ɔba na waba abɛte so de ebi ama me. Eti sɛ ne maame ne maaeɛ a, wɔn ntumi ntɔn mma obiara. Na me sɛ what? Meka sɛ nipa baako mmienu mmiɛnsa yɛ dɛn egyina hɔ a abɛyɛ 5:36 aben nso na nkwadaa no te hɔ. Na mebɛduu fie na me ne me wife di nkɔmmɔ na meka kyerɛ sɛ ah, asɛm wei de mante aseɛ da. Ɔse oh, ah, last week o so na obi reka ho asɛm. Ɔse saa area no kooko na ɛwɔ hɔ no, maame no se gye sɛ bɛrima ɛna wɔdi kan ato ne nsam ansa na wɔtɔn no kooko no ama no. Na waa sɛ woyɛ business na saa superstitious belief wei ɛna ɛda wo tiri mu a, wo so pɛ financial freedom? Ɛnyɛ possible. Ne nti no, ana saa da no, by God's own wisdom, ɔsɔre ɛma nko abɛyɛ 10 by 9 a.m. na bɛrima bi anya mmɛtɔ adeɛ a kyɛ sɛ saa da no yɛntɔ nkoko no bi mu. Ɔnyi sika no. Momfa mo sika nkɔ. Enti meka meyɛ sɛ ɛnɛ wode topic wei baeɛ no, m'ani gyee paa sɛ ah, ɛde ade paa na ɛbɛtumi ama yɛ financial freedom. Enti sɛ woyɛ adwuma, woyɛ very strategic area, woyɛ closer to hospital a wonim sɛ at any point in time bi ɔmo kora ne wo first target market, na nahomakye 5:30 kɔbɔ 6 koko ayɛ ready, mepɛ bi atɔ, yɛse Wonya gye sɛ bɛrima. maame n'ankasa no a ɔno ɔretɔn no, sɛ ɔmɛbɔ mpaeɛ a yɛtɔn. Ɔno ɔba ansa na yɛtumi ayɛ dɛ atɔn ne yɛda ho te hɔ. Na deɛ hyɛ me ne sɛ ɔbɛduiɛ no, nka ɔmma yɛ anidie mpo na nka wɔn, oh, me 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 nuanom, oh, ɔde hyeɛ ɛte sɛn, momfa nkyɛ me ebia. Eti wonim, medwene kɔ akyire no, ɔkɔ ɔbaa no san so kɔhyɛ akyire hɔ baabi. Wonim sɛ meyɛ ne sɛ o, menka ɛma ne nhunu sɛ mentɔ kooko no because na me nso ma form idea bi wɔ me tirim. Metɔe ba mepie ya na mede kooko no ɛkɔ ɛkɔtoo baabi. Eti bɛrima fosu, superstitious beliefs ɛyɛ one destructive aspect a yɛn business ɛyɛ yɛ no eku yɛ. Ɛko visions bebree. Na eku yɛ visions. Wonim biribi? Ataadeɛ yɛsɛ menhyɛ colour wei ansa na matumi atɔn nneɛma. Where from these things? Na wonim biribi? Bɛrima fosu. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔn, nsɛm a nnipa anaa customers ɛha yɛ a yɛka no, ɛsua kyɛn deɛ yɛnka. Sɛ ɔyɛ me adeɛ a, meyɛ customer na yɛ me ade sɛ ɛha me a, wobisa me a, mɛka mu mmienu pɛ, eight no, menka. Nti deɛ ɛteɛ ne sɛ, obi rebɔ mpaeɛ sɛ deɛ maame yɛ deɛ, obi nso mmɛtɔn koko no bi wɔ ne nkyɛn. Na deɛ obi bɛba no, hɔ na wobɛtɔ opewa. Wohu sɛ, sɛ koko no a wotɔn no, amanfoɔ bɛgyae sɛ wɔntɔ because hey, they don't have any alternative. Nti wɔn pɛ wɔn mpo, mambi saa, wɔbɛtɔ. Na Nyame, mmusuo nka no, obi mmɛbie bi wɔ wo nkyɛn, okoko no, wɔn ntɔ. Business doctor te sɛ me deɛ, mambisa no deɛ ɛnyɛ adwuma koraa. Wonim sɛ me deɛ sɛ mafa ma madwene Ɛna mekyɛ awie. sɛ, wɔn a wɔtɔ nyinaa no, deɛ woyɛ yi, wɔn nso wɔn tirim o. But hɔnom no, wɔn nni any other alternative, nti wɔn retɔ no saa. Nti kyerɛ bi a obi bɛba no, then wɔn ntɔ biom. Ɔno deɛ meka yɛ sɛ turo bi a adwuma a yɛyɛ, yɛnhwɛ so nyɛ no yie na yɛto nneɛma agyeegyee mu. Ate sɛ last year, me hɔ na obi baa sɛ ɔpɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔgye bosea. Na wɔn se bank no sɛ ɔne ne consultant bɛdi nkɔmmɔ na menhwɛ document no mu. A me nso mehwɛ document no ba maame no adwuma no a, ɔkɔgye 200,000 Ghana cedis. Mɛka biribiara maame sɛ ɔkɔ akɔgye sika yi. Na me sɛ ah, okay yɛn yɛnyɛ abotam nti mehwɛ bi ah, yɛayɛ biribiara afei team no atena ase yɛnhu baabi yɛde ade no bɛfa. Ɛsɛ sɛ consultants yɛhu deɛ solution no wɔ. Nti me nam sɛ dɛ anadwo bɛyɛ bɛyɛ ayi eight na mefrɛ sɛ mampɛ sɛ nnɛ ɛkyena ahomakye bɛyɛ five yɛnkɔ adwuma no yɛnkɔhwɛ adeɛ ɔsoso magazine asɛm na meka yi afei deɛ yɛdu hɔ no bɛyɛ 5:30 a stores bɛyɛ mmienu a ɛtoa no so no ɔmo nyinaa ba adwuma 5:30 no 6 no ɔmo abɛbie adwuma a ɔmo ahyɛ ase amanfoɔ ɔmo firi akyi no ahyɛ ase ɛtɔ nneɛma nti no deɛ tie nie. Ɔno no ɔmo ba adwuma 7. 7 no ɔsɛ mo abɔ mpaeɛ 30 minutes, 7:30 ansa na yɛmmie gate no mmiebie no na abɔ 8. But between 6 to 8, 2 hours no obi firi obi aba abɛtɔ nneɛma de kɔ yɛgyi ɛde kɔ Sampa Especially cold ɛde store kɔ business. Ɛde kɔ Sahwi. Cold store business. You O see? ti saa deɛ wei kɔ mu a ɔmo na ahomakye ɛma no oni fridge ofie o. Yes. So the question is, wo no tena fie a woba 6 a wobɔ mpaeɛ 6:30 a by 7 afei na wobɛbie store no. That one hour no, masɛ customer bɛ sɛ 5 anaa 10. Do you think sɛ saa nkurɔfoɔ no, ɔmo bɔ mbɛsa aba hɔ biom? Nti deɛ ɔbɛka ne sɛ asɛm asi, sika no, ɔde bi afra mu anaa wagye sika duro, wayɛ aduro sɛ bɛyɛ adwuma nkɔ so, but time management ɛyɛ poor. Nti sɛ yɛanhwɛ saa nnoma nketenkete yi a, ɛbɛha adwene. Mpakyɛ obi aba so anaa? Sompa FM. The other one nso so, loan a ɔkɔ akɔ akɔgye no, sika a na ɔkɔ akɔgye no obɛnya bɛyɛ 20 30,000 Ghana cedis, nso ɔkɔ akɔgye 150,000 Ghana. Ɛna bisa kyerɛ sɛ wo check a deɛ ɔde sika no kɔ akɔyɛ no sei ne sei, ɔnim deɛ ɔde kɔ akɔyɛ. Ɛna sika so wɔn sika wɔ ataban o. Yɛka sɛ sika wɔ ataban a, wonim sɛ ɛni ataban sɛ sei o. By wonni sika a wowɔ ideas. Wonya sika no first idea na ayɛ nkwaseasɛm sɛbi. Wonya sika ataban no pompo sika no de wobɛtu. Wobɛdi na wo bi kɔ ahwɛ a woyɛ bɛfi ho. Sika ne ba abɛsa a ɛna wokae sɛ ayɛ dɛ sɛ sika no yɛ ba abɛsa. And bank bia so ɔyɛ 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 Father Christmas. Wonya gye sika no nko sɛ tie biara no wobɛtua. Nti yɛbɛsrɛ sɛ wei a yɛreka nyinaa yɛ adesua yɛnhwɛ sɛbea yɛnam otuo ne adwuma yɛyɛ no yɛbɛyɛ no kama kama kama. Meda bia meka sɛ sɛ Roma Father bɔ mpaeɛ ma wo yɛde wiase ano nto nyinaa gu so a ɛnsa yo. There are certain things bi no yɛ common sense. Woanya saa common sense na bra wo deɛ woyɛ dɛn yɛ wotu sika so koraa na yɛ gold koraa na bra sika no nyinaa gya akɛbɛ dɛn ɛbɛhye. Mpakyɛ obi aba ahoma no so wodin baabi akasa firi. Mpakyɛ wodin baabi akasa firi. Hello, good evening. Agye so bɛrima na mpakyɛ kasa firi hɛn. Ah, mi kasa firi Gomuakyere. Mpakyɛ fa hɛn. Gomuakyere, Gomuakyere, Apam. Yo, Apam. Bɛrima ma ne nkɔ. Ɛɛ, masa, mi question ne sɛ, man baako na ɔse, ɔmo a ɔmo ayɛ sika nyinaa ahwe ase, ɛno dɔɔso sika, ɔmo sika ɔmo nti, sɛ ebi a woyɛ adwuma, ɔhwe ase baako, mmienu, mmiɛnsa, na woyɛ ndɛm, ɛde kɔ no nkyɛn mu kakra. Mpakyɛ ɔbɛkyerɛ mu wae. Yo. Okay. Hello, good. Mpakyɛ ɔgye baabi akasa firi. Mpakyɛ ma ne nkɔ. Mpakyɛ saa adwadie no anka yɛwɔ paa mekasa firi Upper West. Upper West yo. Yɛkɔ sɛ yɛkɔtɔ duane. Nipa no ɔbaa na ɛtɔ duane no first wɔte bɛrima sika no ɛnka ma no. The same thing koko na ɔka the same thing koko bi saa the same thing. Bɛrima na ɛtɔ ɔno nso sɛ ɔbaa ɛngye ɛnka ma no. Nti bie yɛ ara nti sɛ mo amafra na mo mfa ɛna sɛ masa atɔ deɛ. Yo yo. Nti dɛm ase deɛ ɔwɔ no no. Yo, bɛrima yɛda ase yɛda ase paa. Mpakyɛ ɔgye baabi akasa firi. Yo, mpɛ sɛ mekasa firi Adwira. Mpakyɛ kasa firi hen. Adwira. Adwira Adwira bɛrima ma ne nkɔ. Ah, mpakyɛ nka mehia mo personal number ni a. Yɛ number yɛde bɛto dwa na wafa. Mpakyɛ wobɛtumi atwerɛ 0549. Ah, 05. 49. Okay. Wode fa to so wode to so a mɛbobɔ na watwerɛ why wode to so a mɛbobɔ na watwerɛ. Mpakyɛ wodin baabi akasa firi. Mpakyɛ wodin baabi akasa firi. Ah, mpakyɛ yɛfrɛ me Ali, mekasa firi Ɔfen so. Ɔfen so Ali ma ne nkɔ yɛ kurom. Mpakyɛ Yɛ young guys no a yɛaba no, asɛ all the time yɛpɛ quick money. Government government se we should start entrepreneurship nti obiara pɛ sɛ ɔde ne ti wura entrepreneurship. The unfortunate thing ne sɛ yɛnnim sɛ ɛkɔm wɔ mu. Nti sɛ yɛkɔ a yɛhu yɛhu ade no kakrakaa nti yɛbɛkɔ first one, second but ɛkɔm no start ba a ɛhɔ na yɛbɛhu sɛ hmm saa yɛ andwene ho yie because me meyɛ entrepreneur in fact afe wei ɛka a mabɔ no sika a manya ɛndu ɛka no mu kɔta mpo but sɛdeɛ ɔkaeɛ no a wan wan determination a wɔnnya ade no okay because ma ma madɔ afuo bɛyɛ 5 acres. Madua bankye 5 acres, baako koraa mpo amfifi. Oh, kafra. So ate aseɛ? Aha, nti sɛ wonni that determination a, you will never do it. Nti ɛwɔ sɛ yɛma young guys no te aseɛ sɛ, ɛkɔm deɛ ɛkɔm bɛde wo, but there is always light at the end of the tunnel. Thank you. Ɛni kwa sɛ ɔmo ɔba mu bu. Ɛkɔm no deɛ ɔyɛ dɛn, ɛkɔm no deɛ ɛbɛde ba. Ɛni kwa sɛ ɔmo ɔba mu bu. Ali, yɛda ase paa sɛ oso wode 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 aba. Pakyɛ, wodin baabi akasa firi? Hello. Wodin baabi akasa firi? Ah, mepakyɛ me di Anthony. Mekasa firi Manso Amenfi. Manso Amenfi. Ayɛ sɛ so mpa metaa hwɛ mo paa ba yɛ a na me mmere yɛ anɔpa na mede hwɛ mo na awiei na ma m'ani agye paa. Yɛda ase. Eh, adeɛ baako a mahu ne sɛ yɛ yɛn nhyehyɛeɛ ɛyɛ ɔman ne eh, individuals no bebree naa yɛ misplacement. Ɔsɛ sɛ a yɛka yi ne nyinaa ne sɛ anka yɛbɛnya adwene bi na yɛnya ɛyi gyetire kakra bi akura de yɛyɛ adwuma. Nso sɛ nnipa o, aman o, yɛn nyinaa botae ne sɛ yɛde bɛhwɛ school, free education, bi sɛ tertiary. Na sɛ yɛde bɛyɛ saa no, adɛn na yɛmpɛ sika a yɛde bɛboa amanfo a ɛyɛ biara yɛde bɛbie adwuma na daakye no ɛso aba mfasoɔ. Ɛsɛ yɛbɛkɔ school no awie no yɛbɛsan abɛtena fie a mfasoɔ bi anyɛ den ɛmma ho. Nti yɛsrɛ Misplacement no, ɛtɔ da bi a na ɛdɔɔso. Yɛbɔ mmɔden ara biara sɛ yɛbɛpere sɛ sika no yɛbɛdua ama no anyini, na yɛagyae sɛ yɛbɛkɔ akɔto agu na yɛaba abɛtena fie asan ayɛ burden no. Yɛda mo ase. Agya yɛda ase Nyankopɔn nhyira wo. Pakyɛw wo din baabi a kasa firi. Hello. Hello. Pakyɛw wo din baabi a kasa firi. Hello. Pakyɛw wo din baabi a kasa firi. Ah, pakyɛ na mepɛ mo namba no nti. Na mepɛ mo namba no. 0549. Na mepɛ mo namba no. Ah, 0549. Ah, meba meba o. Nti na ɛwɔ ha. Ɔkɔ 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 ɔkɔ. Pakyɛ wo din na baabi akasa firi. Ntumi anyina so, ntumi anyina so. Ɛnɛ ɛnam sɛ afidie no emu emu ayɛ. Paatwa wobɛtumi afrɛ 0551 931 931 anaasɛ 0548 931 931. Woba so anaa so wahyɛ wɔ experience na biribiara ayɛ kama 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 sɛ obi so asa aba so. Paatwa wodin baabi akasa firi? Hello, good evening. Good evening bro. Wokasa firi Wadarima? Paatwa mekasa firi Adansi Asokwa. Adansi Asokwa. Ma no nkɔbra. Ɛnyɛ ne first time a mehwɛ program yi na m'ani agye mo nkyerɛkyerɛ no ho paa. Yɛda ase. Amen. Pakyɛ ma wo ne se kakra ma yɛ wadaroma. Ɛnyɛ ne first time a metie program no na m'ani agye Yɛda ase. mo nsɛm a moka no ho paa. Yɛda ase. Yɛda ase. Awurade nkɔ so ara na ɔma mo ahoɔden na montumi mfa nkyerɛkyerɛ so. Amen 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 Nyankopɔn nhyira wo. Kɔ so ara na hwɛ My Business Doctor deɛ yɛbɛhyia sɛ di a na yɛ sɛ yɛpaapaa baabiara na yɛahwɛ ama biribiara ayɛ kamakama. Mebakyɛ wo din ne baabi a kasa firi. Hello. Bakyɛ wo din baabi a kasa firi. Hello. Hello, wo din baabi a kasa firi. Hello. Mebakyɛ kasa yɛ tie wadarema. Wo kasa firi he? Hello. Bakyɛ wo kasa firi he? Ɛsɛ mekasa firi ɔfen so. Yoo ɔfen so ma ne nkɔ maame. Mepakyɛw mepɛ ɔmo a ɔmo de amanfoɔ tu kwan pɛ ɔmo number. Yoo mpakyɛw ewie yɛde bɛma why okay ɔsɛ ɔpɛ ɔpɛ sɛ otu kwan nti na ewie yɛde number no bɛma na biribiara ayɛ kamakama atiefoɔ ne ahwɛfoɔ yɛda mo ase sɛ mo so mo so mo ahyɛ mo opinion mo views about deɛ yɛreka yi yɛnhwɛ kwan yɛbɛfa so a biribiara bɛyɛ kama dɔ kakra bi na afei deɛ yɛmmra ɛnɛ dwumadie no a Yɛbɛdi yɛ na biribiara nyɛ kamakama. Yo, sɛ kɔla baako ɛbusaa question bi sɛ wayɛ adwuma na sɛ ɔyɛ a na wate atɔ, ɔyɛ a na wate atɔ nti ɔntɔ nkɔ so nyɛ ana? Me nua, ɛɛ menim yie sɛ adwuma no a wopɛ sɛ ɔyɛ no, ɛɛ wa identify ahu sɛ ɛyɛ need a. nipa no hia. Na sɛ woyɛ na sɛ anyɛ yie a, na woahunu kwan a wofa so a woyɛ a ɛnyɛ yie. Nti the next time deɛ no a woyɛ no, ɛno ara na woyɛ o, but ɛwɔ sɛ wofa kwan foforɔ so because woahu sɛ ɛkwan, ɛkwan number one meyɛeɛ anyɛ yie, ɛkwan number two meyɛeɛ anyɛ yie, ɛkwan number three anyɛ yie, nti wobɛ change wo method. But deɛ mɛka sɛ ne sɛ, deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo ne sɛ, kɔ so ara yɛ, sɛ woahu sɛ ɛyɛ area a nnipa hia a ɛwɔ future deɛ a, kɔ so ara yɛ. Yo, yɛnkɔ ɛɛ yɛ kɔlɛ so. Pakyɛ. Hello. Pakyɛ odi ni baabi akasa firi. Ah, mpakyɛ sompa nie. Mpakyɛ sompa nie. Okay, me sɔ mo number no. Aha. Oh, yɛwie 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 de bɛma why? Okay. Pakyɛ odi ni baabi akasa firi. Hello. Pakyɛ pakyɛ good evening. Good evening bro. Pakyɛ ɔkasa firi hɛn. Pakyɛ ɔkasa firi Asama kɛse. Asama kɛse. Wo program no ɛyɛ me dɛ paa. Yɛda ase, yɛda ase. Ɔsɛ ɛnɛ sukuufo no a yɛaba no, ɛɛ obiara pɛ fish work ɛna ayɛ. Ɛne business wɔ a ɔso wɔwie sukuu ɔso wakɔ sukuu wɔwie university. Business wɔ ɔbɛyɛ no sɛ bisi na ɔpɛ aban mu adwuma na ayɛ. Na mmom no ɛɛ ebi a sɛ bu wɔ hɔ a ɔsɛ wɔyɛ na saa na wɔhwehwɛ aban adwuma no ayɛ no ɔma n'ani nkɔ ho. Sɛ na na ne maame kɔ ne saa wɔ sɛ sɛ ne saa wɔ ne maame hɔ. Menim madamfo bi a wawie university. Tam a ofiri owie sukuu ɔbaeɛ, ɔde business room bi a ɛhwɛ ɛna na ɔtɔn. Ansa na wobɛnya aban mu adwuma, ɛno na ɔde si ɔno na ɔde ha ne dan, ɛde siesie ne dan mu, ɛyɛ ne biribiara ansa na wanya aban mu adwuma ayɛ dɛn ayɛ. Wɔstarted saa business no from secondary school na ɔde kɔ university. Ɔbɛfiri university ɛbɛtoa so. Ɛnɛ no boys no nyinaa obiara n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ pɛɛ office work office work. Ɛbɛduru mmerɛ bi na wanyini no ansa na wogyina no na ne ho kyere no. Pakyɛ meda ase. Yɛso yɛda wo ase bra panyini. Pakyɛ wo din ne baabi a kasa firi. Hello. Mepakyɛ wo din ne baabi a kasa firi. Hello. Pakyɛ kasa firi he? Mekasa firi Ɔboase. Yoo Ɔboase. Pastor ni anaa? Pakyɛ ɔyɛ. Pakyɛ kasa meɛnkɔ. Ah, mepakyɛ mo dwumadie na mpɛ sɛ mpa so kakra. Pakyɛ kasa wadarema. Ah, wo deɛ abadwafoɔ Awurade nhyira mo paa. Amen. Mo adwuma paa mo bɔ no ɛfa yɛsua adeɛ. Dase. Eh, na Mewieɛ na mo kasa fa financial freedom ho. Na me little contribution a mepɛ sɛ meyɛ, mepɛ sɛ mema instances mmiɛnsa bi pɛ. Na ɛno nso ɛbɛtumi aboa. Deɛ ɛdi kan sɛ wopɛ sɛ wonya financial freedom a, adding value to whatever business you are undertaking is very very important. Okay, adding value, number one. For example, mekae sɛ wo maame bi na ɔtoto kɔkɔɔ. Na yɛn nyinaa nim sɛ kɔkɔɔ nso deɛ ɛne nkateɛ na ɛkɔ. But ɔtoto kɔkɔɔ no a, nkateɛ deɛ ɔmfa nka ho. Nti wobɛtɔ kɔkɔɔ no a, na ɔka akyerɛ sɛ kɔ store bi a ɛwɔ hɔ no na kɔtɔ nkateɛ ka ho. Nti tɔwura no nso hunu sɛ adɛn nti na ɔno nso ntoto kɔkɔɔ nyɛ dɛn ɛmfa nka ne dwumadie no a ɔdi no. Wɔbɛgu n'adwuma no ama no. Nti finally no, Deɛ ohia ne sɛ store wura no nso akɔfa kɔkɔɔ no bi atoto na ɔkye nkateɛ no aka ho. Nti afei customers no ba a, wɔhu sɛ ah, yɛbɛtɔ kɔkɔɔ wɔ ha na yɛakɔtɔ nkateɛ wɔ ha deɛ, adɛn na yɛn nyinaa yɛmfa nkɔ a na yɛnkɔtɔ no hɔ prɛko. Nti ɛyɛ adeɛ baako pɛ a ɛhia. Number two, there was a time a menam street mu na me kɔn dɔ kɔkɔɔ a yɛatoto na mehu sɛ obi retotɔ bi. Na ɔtoto no ɛsɛ Ghana ha deɛ yɛ culture no ɛnte sɛ obi deɛ eh, we must respect our culture. Ne nsa benkum amputated left hand no ɛna ɔde dane dane ade no wɔ eh, yɛfrɛ no sɛn counter na ɔtoto eh, kɔkɔɔ no wɔ so no. In fact saa ade no a mehu yɛ no nko ara nti mankɔ ankɔtɔ. Nti adding value to whatever business you are undertaking is very very important. Sɛ obi tɔn aduane, wobɛhwɛ ne nsa mmɔwerɛ sɛdeɛ esi ayɛ koraa na ɔde te mu ama wo no, in fact sɛ wokɔ akyena womma bio. Nti me feel sɛ sɛ ne nyinaa yɛyɛ ho adwuma a, ɛbɛtumi aboa ama yɛ financial freedom no nso ayɛ adwuma. Awurade nhyira mo. Awurade nhyira mo paa. Yɛda ase, yɛda ase. Yɛbɛfa deɛ ɔtwa toɔ koraa na afei deɛ yɛde ɛɛ afɛɛfoɔ no ɛɛ asi asi koraa. Bakyɛ wodin baabi akasa firi? Edin ne Bonani Ba Junior Jesus. Bonani Ba Junior Jesus, bakyɛ ɔkasa firi he? Seesei a mewɔ Atwima Techiman. Atwima Techiman, Bonani Ba, yɛntie o. Ɔhu sɛ, sɛ wo kyɛke ɔmo a ɔmo ɔmo yɛɛ eh, graphic design mo ne menka ne sɛ visual art as a course ɛwɔ SS no a, Yeah. ɔmo sua adeɛ bi a yɛfrɛ no exhibition. Mm-hmm. Sɛ woba mountain of exhibition a, ɛtumi ma wotumi tɔn adeɛ yie paa. Okay. Hwɛ sɛ obi a yɛaka sɛ hospital, wode aduane kɔsi hospital gate ano na woatɔn. Na sorry to say o, Wode prako nam na akɔ akosi hɔ sɛ worekɔ akɔtɔn. Anɔpa tutuutu. Doctor advice kyerɛ sɛ nipa no nkɔtɔ koko mmɛnom aduro. Two, ɔnkɔpɛ aduane a emu aduro na na ɔndi na ɔmmɛnom aduro. Okay. Wosusu sɛ wosusu sɛ nipa no bɛba na ɔba abɛtɔ pork na awe akɔnom aduro anaa? Dabi, mentɔ. Enti sɛ from anɔpa kɔpem awia bɛyɛ 12 na obi ansii ho a, are you saying sɛ wo fiefo abayifoɔ na ɛyɛ wo anaa? Na who cause No. am? Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Wo fiefo abayifo ɛnyɛ o because o plan no na ɛnyɛ. If you fail to plan, you plan to fail. Yeah, yeah. Nti sɛ wo check a, sɛ koko na wo sɛ wokɔ akɔyɛ na ade koko akɔgyina hospital kwan ano a, wode graha du koraa na ɛbɛkɔ a, ɛbɛsa. Ɛbɛsa. Ɛsiane sɛ obiara pie ba abɔnten a, ɔbɛtɔ koko akɔnom aduro. Saa na ɛteɛ. Wode banku bɛsi hɔ awia a, ampa awia wɔ sɛ ɔdi banku na ɔde nom aduro. Opie ba ɔba abɛtɔ banku, ɔba abɛtɔ abeteɛ, akwele, aduane bi a ɛho aduro bi a ɛwɔ hɔ bi a ɔba abɛtɔ. Ɔka kyerɛ me sɛ, sɛ ɔmmra na ɔmmra mmɛtɔ saa pɔɔko no a mereka ho asɛm yi anɔpa anaa awia no a, dɔkta no koraa bɛka akyerɛ no sɛ ɛnyɛ aduane a ɛmu aduru nti ɔmma no nni. Ɔntɔ time bi a wobɛnya aduane a ɛyɛ nkwan aduane na waka sɛ ɔsesa saa nam no de agu so na wadi. Nti momma yɛnhwɛ baabi pɔtee nso a yɛrekɔtɔn adeɛ no na sɛ ade korɔ no a yɛretɔn yɛnhu sɛ one, nnipa twam hɔ. Two, how is that place so busy sɛ wɔn bɛtumi atɔ saa nneɛma no ama wo because sɛ wohwɛ junction biara so a wode koko si hɔ a ɛyɛ simple sɛ from by 6 o'clock to 7:30 na wo koko no asa ɛsiane sɛ obi aduru kwan no ano a ɔpɛ biribi kakra to ne yam ansa na wakɔ akɔ akɔyɛ adwuma nti obi aduru akoko no ɔbɛtɔ baasa ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔkɔfa aduane bi a ɛɛ yɛkyɛke anɔpa no a ɛnhyɛ da nyɛ adeɛ gidigidi bi obi bɛtumi atɔ a ɛbɛyɛ dɛn na saa aduane no asa. Sɛ mbea na yɛbile mu yɛ fiefoɔ, yɛbile mu amansan sɛ ɔmo na ɛyɛ yɛn, nso na nka yɛn ankasa na yɛyɛ yɛn ho. Abusuafoɔ, mo ne Nyankopɔn nyɛ adwuma. Ɛbone ne ba, yɛda ase. In fact, wabiebie adeɛ no mu paa ma biribiara ayɛ kama kama kama. Da bia meka sɛ, sɛ wofa baabi te sɛ wodu wodu Muslim densely populated community na sɛ wobɛyɛ chɔba a, berɛ a wobɛbɔ ka. Wobɛbɔ ka, obi antɔ. Because aduane a Yɛn nua Nkramofoɔ pɛ no, ɛnyɛ fufuo. Obi a ɔpɛ ne tuo zaafi, ɔpɛ ne tobani, anaa saa nnoɔma no, wobɔ ka. Anaasɛ ebia nso wobɛtɔn tasbaa anaa buta. Na de wode ba wode ba densely populated Christian community sɛ wobɛtɔn buta ne adeɛ a, obi amfrɛ Nyame wɔ hɔ. Enti ɛno no nyɛ obi na ɛyɛ wo o. Enti woanhu no kwan a bɛfa so a, sɛdeɛ ɛteɛ biara no, ɛnkɔ yie ma wo. Enti abusuafoɔ, ɛnkyɛ biara na yɛde yɛn dwumadie no reba awie. Yɛn aboafoɔ bi adaworoma nti na dan da nyinaa yɛbɛtena ase, yɛnya ano a yɛde kasa ma biribiara yɛ kamakama. Nti agya mokɔ mpaebɔ a na mabɔ bi ama wɔn. Me Dimafo Herbal Hospital, Doctor Tam da so. Ɔse wo yadeɛ no bra na ɔmfa berɛ nto so ma wo. Da biara meka sɛ ayaresa a yɛ a na yɛgye no, ɛnyɛ aduro no a wonom no nko ara na ɛma wo ho tɔ wo. Wotumi kɔ ayaresabea bi na wohwɛ environment no a, ɛno koraa tumi ma nya yadeɛ no bi ka ho. Ampa, wotumi kɔ baabi na ɔsan akɔ akɔfa yadeɛ. Baabi wɔ hɔ nso a wokɔ na wohwɛ environment no sɛ, ah, aha deɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara mobɛtɔ me. Wodu Medimafo Herbal Hospital a, bra, sɛdeɛ yɛasi a yɛasiesie na ɛhɔ fɛ na ɛhɔ si akɔnnɔ no, woduru hɔ a na environment no koraa te yadeɛ no, wɔate 10, 15% afiri so de ama. Nti mpakyɛw, yadeɛ bi a woyare biara no, woduru Medimafo hɔnom a, ɛwɔ sɛ ɛyɛ ntatea case. Ɛyɛ ntatea case. Ɛgye sɛ deɛ wawu na ɔntumi nyane no. Mepakyɛw, Kumasi, yɛwɔ Kumasi, yɛwɔ Abuakwa. Agogo, yɛbɛn Government School no, wobɛtumi afrɛ 0244 77 4282, 0244 77 4282. Nkran so yɛwɔ Pokuase Magyera, wobɛtumi afrɛ the same number 0244 77 4282. Pakyɛ wakɔ akɔtɔ car, akɔtɔ pragya, akɔtɔ aboboyaa, wanya sika bɛyɛ 500,000 Ghana, 20,000, 50,000 Ghana akɔ akɔtɔ car. Woanhwɛ yie na aka sɛ nsu fi bi adum gya na akɔfa engine obi ade gu mu bere a ɔkaa no engine no bɛbɔ ama kaa no de wobɛsu ɔbɛyɛ ya. Ɛna deɛ ɛyɛ ne sɛ Akwasi Broni ansa na kaa no mmra Ghana no na wɔtwe no bɛyɛ 10 years. Car no baa fɛfɛɛfɛ Lexus. But yɛn nso kam sɛ yɛde car no yɛ adwuma sei pɛ a, yɛnyɛ adwene bi sɛ sɛ wotɔ car koraa sɛ car no di 5 years sɛ engine no breki a, ɛnyɛ hwee. Ɛnyɛ nokorɛ. Woamfa the right oil grade angu mu a, car no ɛntumi nyɛ adwuma yie. Aborɔfo no, wɔhwɛ nipa akwaa ɛna wɔde yɛɛ car. Sɛ mema one or two instances a, sɛ yɛwɔ ani, car no so wɔ ani, yɛwɔ nsa wɔ nan, four times na egu aseɛ no, wɔn nso deɛ no no. Yɛwɔ akoma a ɛda mu te sɛ engine no. Nti sɛ woanyɛ aduane pa a, wate aseɛ, woanni aduane pa sei pa a, body no ɛnya ahoɔden yie. Nti woamfa the required engine oil angu wo car no mu a, berɛ a wode car no yɛ adwuma a, ɛnyɛ yie. Car no tɔ abɔbɔ ka. Sɛ wode the wrong oil gu wo car mu a, deɛ ɛyɛ ne sɛ, car no ɛnom fuel, wotua so koraa a ɛnkɔ. Ɛsan sɛe engine no, ɛnkyɛ na engine no asɛe. Nti mpakyɛw wompɛ sɛ wobɛto a, wokɔ Iggy Power hɔ a, wɔn wɔ 20W50 SL, ɛno yɛ for petrol cars, ɛbɔ adwuma. Wɔn wɔ 15W40 CF, ɛno no ɛyɛ ma diesel cars a aba a te Croters ne buses ne Sprinter ne Stanbic mu no, wode gu mu a wɔn masa ɛbɔ adwuma kama kama kama. Saa nso na Pragea-foɔ yi nso so no, wonya bi a ɛbɛboa. Woyi so abobo yi a, woyi so moto anaa woyi so Pragea a, wopɛ sɛ ɔnya adwuma a ɛyɛ kama. Nansa yi akoa bi a ɔwɔ Adwira, ɔse bɛrima Fosu, wobɔɔ Iggy Power ho dawuro a menyaa bi tɔeɛ no, first no, Mede car no mede foro bepɔ a na car no yɛ te sɛ menyaa bi no Iggy Power sei me load nnoɔma yi a awurade yɛn kɔ nko a na ɔdi gya ɛsi ama na wadeɛ koraa yɛ kama kama first no ɔyɛ adwuma bi na ɔsan de akɔyɛ service na ɔnya sika nkɔ fie but ɔnya Iggy Power no na biribiara yɛ kama kama na wadeɛ ayɛ kama kama paatwo bɛtumi afrɛ 0244 899 080 0244 899 080 African Resource Management Limited African Resource Management Limited wɔn yɛ mining contracting company nti bi a wanya contract wɔ mines mu na wopɛ no sɛ wopɛ driving lamps, wopɛ globes, wopɛ interior lamps, wopɛ reversing alarm and horns ne adeɛ a, wodu African Resource Management a, bra sister wawie nkɔtɔ inferior goods bia bi wɔ hɔ nom atɔ a Da ko pɛ na sɛ nansi a light adunadunu baa yi, wɔn ma me light no, onua sɛ light no me to a, me ntɛm hɔ nom, na hɔ ayɛ hyireen, kama kama kama, wotumi so bɛyɛ 5 days, nti mpakyɛw, wonni problem biara, wodu Tarkwa Akyempem a, ɛhɔ na wɔn wɔ, wobɛtumi afrɛ 0541 350 300, 0541 350 300. Express Grace Travel Limited, ɛsɛ sɛ deɛ wei deɛ wei yɛ foforɔ koraa. Wopɛ America anaasɛ wopɛ any of the European countries a, Express Grace se bra. Edin yɛ Express ɛna Grace ayɛ dɛn? Ɛka ho. Adom ayɛ dɛn? Ɛyɛ ntɛmntɛm. Nti wodu hɔnom a, ɛmfa ho ne sɛdeɛ ɛsi teɛ. Na ne deɛ ne sɛ, wɔgye visa wie ansa na wɔagye sika. Nti wɔmfa nsa nhyɛ bo ase. Nyɛ deɛ kɔ no bra kɔ no bra biara. Susu yie, wei ne deɛ na abaayewa no rebisa sɛ ɔwɔ. Ahaa, wo sɛ abaayewa no bisaeɛ, abaayewa no bisaeɛ no. Ɛyɛ, number no yɛ 0244, Express Grace, ahaa, Express Grace number no yɛ 0542 938822 0542 938822. Abusuafoɔ, yɛfrɛ me Barima Fosu, me ne m'apamfo Dr. Kennedy ɛne Lexis, aha, Accounting Morino, sɛ wɔsi gye ne din wɔ waase no du hɔ a, nyɛ agorɔ. Aha no de dwumadie no bɛsie. Nyame yɛ adom na adom bi dum yɛ a, next week no, yɛbɛsa de atoa so. Ɛnɛ ne yɛpa Asɛmba Africa Business Excellence Awards ho nkɔmmɔ. Yɛpa ho ayi, Ntoma. Yɛpa ho ntoma. Nti Nyame yɛ adom a next week no, yɛbɛbiebie mu na ɔma ɔso Categories ɔsɛ fata ahodoɔ sɛ no nyinaa. Ne nyinaa. Nti next week no, yɛbɛma mo 30 minutes na all the categories no yɛbiebie so no biribiara yɛ kamakama. Aha ɛne dwumadie no si. Nyame yɛ adom a next week no, yɛbɛsa ahyia. Yɛakra wɔ biara.